Nanyume, do I say Mr. AAA Alima? Any Incarina. Abdul Fatiko. Abasa Nanyume. I don't go over there, shoot to double. Nina, and no more cover. Yeah. Casadino, we are to County. Your first saying Cecilia Yaro, what did you say? Me pacho my day 36. Yaro, a young man, I We are Buja. Yaro, we are dear ni. We are Grumani. Yaro, Uka Sorbay. Church of Pentecost. Yaro, Uma Metiasi. Pachawatias. Oh, Banzo, Pachawatias. Yo. And you know me saying? Yes, 7. A man saying, a member saying. Emma 5, Memma 2. I'm not yasi. And you know. You want to need Ewiase Mu Nsem idea out here. Tepa. Manager home. On a road, Dama. Who so be a manager home, a papa, Adain. When you want to be a Sim, Tepa. Medasi. And you may. And you made a boko. Anyway, Anna. Home and Fanakawa. Yeah, Casadino be Anton Carty. Browning Kaka, Browning Casagu microphone, man. Our home. No be Hano home. No, be Hano home. Okay. Now, or down I draw. Whom no demo. A buttonus. Trust it. A buttonus. As I want to dust da or whom da. Home be button so in that. Okay. As I sorry, no, I am. A copy on your issue or the horse salmon in it here. A son, I am. Who know more to we? Pacha. I thought you saying you was your name. Me, my friend, dear, one in a AFS. No, I didn't feel saying. But the 41. I shall say, I didn't feel saying, I was saying 15 years, ni. Starting the shall you know. Pacha. 15 years, ni. Pacha. Hey, I know a bread. Na ebasa ehene na modiako Pacha se woko sofos kakra ne baba so de ko madam so kakra omuko azeme na ontomasum se hunhum kro ya na muka da bi hunhum kro na e pese atin ko onim di ye me yini se okọ ase hunhum mon sori nko sane na oka no se chem kakra ne hu ho de yise is ono a isa man tro hosa so no ana sori na me ni nkomo Ewiase Mu Nsem no ncheni nsem no Nhyira 104.5 FM enko so twebem na eni nkomo abrante betrase enko so mo akwaba na ho te say kwame nkakrakra na de na nanse so na ma MC adan kwame sisi no on person so me say na enko so MC yo adan enko so sisi kwame sisi no obia ekokọ nanim koso mentunka o as assemblyman no di ba ko ma di mienu me da so te so ena nyame so de onim ni oye ye man me be ye no nyam hye kwame me de men krata akonkra sa eko na minim se kotokosi sabri agitintima na atoyi na konkon de ne ntoyi kwame anhwa se Facebook for dem paibo etamachi na YouTube for anyimi ama kwame betimi abu ndi hwane hwan paibo na ohia YouTube ni Facebook kwame mekasa me bubodia onsa Facebook konkosa for ndoso kwame me de mekasa obi anfa ne paibo ntamachi na we so de yebo me dia be hia me bosia no bosia okodie no kwame yebo me dia aba na beto one touch assembly members me hwe obi am na kuma atone ye okay to hia difo nyina mpa ye sabe pepe that's it Prophet Joshua abu am paibo you me that's it amante brani ni ngomo brani no de o de dia John Maska na say telephone telephone na say nka se fashion aboje ana apantan and I show apantan ya fro say from Ben Yaro kasa de no bi antunka Ben Yaro what did you say Ben 41 we dey adwuma Ben me yakwa adwuma maware what ma say 5 unu ya ba se sunsume teteo e help I shall say 15 years ni no kra which you say me da ha na family de me ada do anim ka kan yanchi wonka nko so sete akonyo ne na me hu de yaro akodi ba bia he knows must no cry mo no o se tell for the pam ye twekata kosoro na so de say unu ba Brazil na o de so hwini when you say Brazil na kuta
Huh? No, Brazil. Every telephone, I am Okay, oh, dear. What's your shall say? 15 years now. 15 good years. I dare you can buy Obekai. Suddenly, the main kai. No, can't find a shot, Obekai. I shall say, Me the hoa. Never. I dare you can know. Hatchim. Me the demo. But who said now, I would demo. I would demo. A bamiso. Casadin. Bamiso. I would say a chicken. A chicken. Now, chicken. A chicken. Now, Butumi so. Butumi so. I've been in me home beer. And I am. There you can buy no. Now, who are the chrono? Yemi sana. Me tito. Me bound just a dear Uhuno. What do you want to say? Who say any? Me to me who. What is saying? Well, to me. Well, tuntum. You didn't think by saying? Tintin by say. Huh? What Tintin by say? Ah, say and say. Say near saying. Say, the will not say the own. It's in it to say. Tin to say. Say you're not. Well, tuntum. What dreaming? Dawson. To you then, or shot a day. David. Well, tuntum. Oba. Almost enough for Guso. No for them. Now, what time now was saying? Want to me time. What die out to broom? Me to put. And Zeus I didn't over tuntum titia. Now, I'll be butu so. Yaw day. No, I demida. Come in of us, mammy here. A butu Susan wedding. Or butumisa or your bar. Butumisa, me dinida. Casadin, me dinida. Now, me phone back me home bar. Now, or Peja. Oh, meow con yoshi. Or Miami. Oh, meow con. Or Miami. Hey, no idea you na. Shake it out. I don't dare you know meow con, answer or shots here. Menin the da, and one. She said, or shots no meow con, answer. Over Butumi sooner, no, Demida. Matthias here. Now so meow con. And I'm busy moon say, I don't dare you know meow corner. And answer, or day. Come or Demi Bedano. No meow con. When Miami. Or meow. Or didn't or Butumi sooner. What was it? No, didn't. No, or didn't say. Or yes, I know Yakasi. Or Yakasi. Or bar or titia. Tia. Or butus no shots or you see. No, or yakasi. Hey, Bema. And you die now, so. There being your die. Or you say you no or yakasi. Until you make us bear saying. Or yet to say, or soon to say, or bad. On your tinting you. Or yakasi. Bassa out to make us. Want to make us up. Unanim. Oh, come on, India. Yes, I know. No, Hunanim. Say a chiku, no. A chiku namintiasi. Chiana, chin. There be no shaking oka. A shaku. A chicky, a very chicky me. A kiku. Now can't chiku the air. A kiku. Tell out to me, Cassa. There be meant to me, Cassa. A branch in your bread. We are wedding. No sifum. Why we are no appear. No, Musa Wire. Yes, I know. No, Unam, you know, so. Ya dear, bet me a cassa. Ya out feelings. Check out of it. What is a feelings room? Feelings room. Sir, I know the any Hunamu dear Dana come over. And it DNA a dimpa. Indian anoding. And that's whom I no failure. Anna. And this is our banner, the band or samba. What to me 3 days, what to me about 4 days, or Ninda, Potia or Diba. Then you know, dear son. Some are now anyway. Sirim de me or one them, and Miss Wammy them. Until now, you know, Tiban Prebes. Now, to me about 2 times. W one Bako. I will be answering who know. Titiasa about Umyepno. David. Tis our bonus what I didn't see.
mida obe butu me so no oba onyane o onyane me na oyede na hu se bia badem ho se o butu me so na se ni o ye ni pa ne de o butu so e den a obe hu se bibia anti oba ya na oyebutu so wo de anya daya wo de oni kan se hunu se woni na oyebutu so ti obutu so che temi inya 30 seconds ene obo da brijo na honhom family jiwa mi 30 seconds honhom de hem zo na ye fa se pe numa no wono no ba na hodim 30 seconds no obie no ko jiba sa so na pase na ho ye sorry na pa honam ye mi mere oda ya odum kania ana ya so ya ho ni light ni ho ya so torch kitu ene bi e kura to so torch nene oba ya fa torch ne ni mo se torch ni wa ne ba bi na mi so da mi ba na bi so se otimba be mprenu na mpresa ya dako ti so ba sa fa torch ne ni mo ya fa to nche ne fa ni mo ana untumi nya sa ntumi ya adan ana wan ka sa pe feelings no pe feelings no na adine ba ohun nanim abeto shows ne oda omiemia no se de oga no fa torch ne to nche ba no aso he pa kura nim untumi nya sa se eyesa akọ na obe hu se esaya se oda na masada ti oba na ono oda sa na ya na torch ni so onum no mere bi wo otumi dum torch ni sa ni yo oba odum torch no otumi dum torch ofa no odum no we hu se torch na dum oru ana torch na dum hey ani odin die ano odin ebi die honhum o se me da me so da na honhum ni mada odin die oba ne hunamu pa hu so etitia na onhu nanim na oba ebutu so a o sha se o miemia on sa na o ye kese onye tenten e kese 30 seconds no awie no okọ tiri oba na fa touch no odum no ni adawa nan so adawa nan so say anajoni de den ya obeda dia me kwa me gonga me na dia me na ne de me tra konyo ma de ache ese me ho de kro unya bi sada esa na mbeda nti odi akoma me ahodo se wa koma lamfo ho ukọ de no mka kire om se fre linim wo ha minim dadi wo minim ongo malam ho dia na me papa de me kokora mpo a mbe de ye mi sa mbe hu se dia na omu na ebe fa me akọ me de minim oban so nsa fa ongo malam ho ndie o de me koy okọ aseme na malam ne ka kire mo mu ka se sunsum sunsum de na efrihe se de nya hu se ade na sunsuma na efrihe malam an kan kire omu ebe sa de omu kan kire mi beka bia no beka kire mi papa anase minianu ma omu di mi ko no ya ro ye kristo na o ye kreboni me ye kristo ni ka ka che sofo obo ho mpa ye o twa kom kire ma nso enyai da o ka se 3 days a da 3 days ne ba wie no sa da no obeba ya ro na okoda ire nchen so oba me yire nchen de me yire obetimi aya se me ne me yire da no de obetimi aba Nhyira obetimi aba otimi ba o da ire nchen oba otimi ba ebe butu so butu so o yiri hu no me yire de wo hu no ade no hu no metimi bisa no ona na timi bisa me se na adan na me prepare me ho sa na sa de no ba ho hu mu yaro na de na hu mu ana o yiri ho a o yira na eba je o ken de se o de no so eba hu na mu dia na me kwa me gong me da nche me hu se ade nie se na o ye wo so do ni hu no ana mbo je so ka yiri so hu no ana o dan ti no hu no wadana me dan yiri ga obeda se na me so da se side so o yiri so ta hu se opre ana opre asa de na ba hu hu mu nya hu na mu yaro ni mi ndie hu hu na hu na mu hu hu
honhom so mfa ni hu no nanso so de wani hu no yaro boko de adene ba hu no se woni wona ebe and oba just oba owure dem ho a oba hu se o chicken nani ate se o chikiw eni waka se oba no o chikiw yate ase na musa se oba hu se woni wona eba no hu se oba no obutu wie na oba hu se adina ba so yaro ya sha se o se odi woni hu se woni we tietia na se odi woni hu se woni we tietia ebutu so na o yekese na se adene hu no hu no adintina ye di hu no o dani o hana wa tumi dani no hu aha ne meti ase afi na wo kaza o tumi dani no ti so banda ho dia o hu no na so nko ada ho dia o yin ho di kirew yaro awusiam obi bosum awusianum nde mi tumi kire bosum bi ni abusianum bosum bi ani ho yaro esa mi wo mi fie nko ena me papa no so wana na musa papa bosum bi ani ho a mo jana sa mo nsum ni bio ne de ma mbisa na musa adina hawa mfridu ni unti musa papa adibu abusianu mama koje gina bi ho no bosum bi ho a batu jeje mu o musa papa so na musa unia ba na unia na mse nya dia obehu betas na amena musa ho asem akwati buafo amansan buafo be mo akwaba chawa na meju so na ho de sai na me adum afi na ofo accoutrement se hu hia ayo fa accoutrement ne she buafo abrante ya semi dia no den ka me ase bi dia na huhu but dia so oba ohu no we tietia onye tintin oyo oba na obutu no so a omienu na afi no oye kese na oye kese oko Dr. Muzu on da 30 second na oko osi na oko Dr. Muzu ho no oko yanka we be free ni yirima se shemu na ama yirima ma do no shemu no yesi na ma ne dia na ayi mu ma yiri ma ye ma e ba na to aso sati microphone mame mini ansa mo akaba mabusia what diagnose busum bi ani ho me ba chama transfer na no ba ko ba busa na setanga mo dia bibisa ni ho papa first na osum but me se me nti hobi papa first na osum se wo jai because mo che timi se ora susuma se se kan fa na mbusa dia en dia ase bibi wa busu mu a obi atno jeje mu na punish abranti ba cha hu na o kan ade ne ba no sum o hu sei o hu ne kre se ade no feeling o ban I say sum kusu sana no kan so hu ade ko no I kusu chi na wa hu na kan o se ade ne ba o hu se woni we tietia o hu se ade ne sa but o hu ne kre o hu we tietia o ba o hu ne se ipa te se me no o hu ne sa o hu se ade ne tietia to no but o hu ne kre ma busam papa busum bi ani ho a papa no edi adwuma ho o se papa no na busum bi o kan sa asem we anamu di bibi sie yin ahori bana de asem sie abesora ko ebe jana do wasem na de ko na na okowu na okowu timi musa de ko so dia ase busum bi wa buso na o ha branti zara mi hu no mo busam papa ba champa mi bisa ni se kam me bla mo dia ni kasa de min to won tini pani samda ansa unya yaro se papa no osom busum osi na osom busum na je se wo jai na osom busum o jai busum na wo he ba srmo o no fo mako malam ho mako dunsini ho moko ansema ne ka chama sefre he me na mi hobi ono ko na o mi kasa mi tisi me kasa okuma se ya na na ya na uni ai ba en che be se ni ba se busumi mi no ni dene man ba okuma se yare na na ti eba odi woni ahu bi pa chaw de bi aba sa na oba ono ne beda wie na o to mo na mutun so gu no so na mo fra me braba akona o free from ba de ne ba akoma dan na mo fra me ko hwe no te di fa se se so na mo yi ti hu mun ne beda ai ai ama otorimum
ɔyɛ sɛ ɔtwa him wotwi nso gu wotwa hwee ne anadwo ade tie no tinkwa no twi nso gu no so na mene hɔ bi so okolapse wotwi nso gu no so na mo se mo fra ne nua ba ko wafo na ɔba wɔ moto kia na ɔde mirika bɛfa na ɔde ne kɔto hospital a ɛyɛ kuma dan ma mene mo fra me na me di mirika kɔ hɔ nti me kɔ hɔ na na me se we dia na ɔde abɛda ɛhyafo tinantina ɔde ne ba kuma se ha na ma bo ayɛ nti ade ne bɛda ma otwa hwee ma wotwi nso gu no so sɛ da na ɔno ne bɛda okay mate medase ama nsɛm bɔfo akwasi boafo ɛnɛ ɛbɔ 8 a yɛsɔre so ama Richard bɛtra so ɛde live commentary abrama akwasi yɛtie wa kwame ɔnsɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a na ɛmu abɔbɔ apaapaapaapaa ɛhu hia sɛ wa wokan wo diagnose na hwɛ sɛ adeɛ no sɛ na ɛkɔ ɔte okura bia ɔhwɛ ne bɛma kora nhyɛ nyɛ adwuma papa bɔ adwuma hwɛ ɛyɛ adwuma wode opa fa fam no kakra bi ɛyɛ adwuma opa fa fam no kakra bi wode opa fa fam no kakra bi saa na akwa bɛtena sɛ akwa no kame bu no ha akwa bɛtena wiase mu nsɛm so adan a wɔse ayi ɔhu sɛ de fia baifo agye sɛ bene kɔte ne na akɔhwɛ ana yɛtemi nkɔnkɔhwɛ kwame de ne kɔwura akyire hanom toilet ne so ma yɛkɔkɔ yi adeɛ no adwo no ɛso sɛ mmɛde ahabrem na sɛ obi ade ne deɛ dabi na ɔde ase na na me nya ne deɛ na ɔno na deɛ na ɔse so ate ɔhan kwame gyae ɛso ate na nya de kemkasɛm keto akɔwi ɔto ɛnam so ɔno na deɛ ɔse so ate ɔhan so hwɛ ne bɛma dabi ɔboa ɔno ne machine so ate machine wonim obi a machine oyusu wohwɛ obi machine pɛ ɔto sɛ wode atratem mate ɔna bicycle na oyusu yo man wode ɔpa afa yi fam no one day ɔnka saa ɔsɛ yɛ adwuma wode ase wɔyɛ adwuma sɛ ɔhwɛ n'anim na ɛwɔ hɔ nom yo kwame problem no nyinaa ne sɛ dentina si akɔ enuanum si mfɔnko a adan kamuni astanga ba ha sitanga saba ɛno sitanga saba ya ɛsusu no susu problem no deɛ ɔho ɛwɔ hɔ te sɛ ɛyɛ ade a ɛkɔ so ɔn sɛ bible koraa ka nti no sɛ woanhwɛ a wobɛka sɛ ade nti na ɛba saa na ɛsɛ ba ne nyinaa yɛ awofo ma asoɔdenfoɔ ne sɛm a bible kaeɛ no ɛbɛsisi deɛ nti anansa sɛ ɛyɛ sirimfoɔ because sirimfoɔ nso tie Nhyira FM ana sometimes yana ɛyɛ den sɛ bohu sɛ bobi te sɛ kramoni de n'asɛm bɛba bɛtena radio sɛ ɛte sunsum sɛm because sɛ ɔmo side no ɛne kristofoɔ deɛ no first kora na nkramofo mmɔ deliverance but sɛ wobahu sɛ baabi ade ne kɔ no nyeda yom yɛ ɛna mɛkyerɛ sɛ kɔnsɛne kɔ yɛ ɛna mɛka first na nte saa tete minim tete na ɔmo wade a ɔmo kankye ɔmo kan saa ɔmo nneɛma de gugu ne pa no so kɔnsɛne ha yɛ a ɔmo yɛ bi hɔ wotire mekan no ase anka bɛtena me se ɛnkane teteɛse tete nkramu tete baeɛ no na deliverance ɔmo mmɔ bi ɛbi nkrabufoɔ ɛwɔ hɔ ɛnɛi ana ebi nyame de adom ne bi adom bi no mahu menka sɛ mehu bio enti na meka sɛ afei na mahu bi a ɛsi nkrabufoɔ nyina bɔ deliverance ɔmo sa to ɔmanfoɔ so tete no na saa ne ma no ɛwɔ hɔ a ɔmo kenkan deɛ ɛbɔ radio rukia no agya ne hɔ de ɔmo kaste no ɛwɔ hɔ but sɛ ɔmo de ɔmo sɛ gu ɔmo so dɛ mede mehu bi ɛkɔpem na nsɛ yɛ mu a mehu sɛ mahu deɛ ɔkramoni ɔde ne sɛ ato bi sɛ ɛkase enti na meka saa nsɛ na mehu saa ne ba na menim sɛ ɔmo kenkan ɔmo nkramu asɛ sɛ no akɔyɛ kyɛ sɛ mente asɛ sɛ akɔyɛ ɛhɔ nkoa ɛyɛ trending wopate sɛ ɛnnɛ ɔmo case yi kɔ yɛ a ma obi foforɔ mmra na ɔmɛka sɛ bi a me nso so meda na dwobia sɛ be na mbɛ masisu sɛ ya a wɔnyɛ kramuni ba fonim sɛ bɛsa akɔfa saa akristofo deɛ no ya na ɛsɛ huhu di meda ɔmbɔ deliverance na manifest what I say but we deɛ ɛsɛ bohwem no bi a ɛyɛ efie busum bi ɛna moto gyegyen bi na atete nipa no ne saa nneɛma kwamo sɛ sɛ de wiase ne kɔ nankasa no sɛ de yɛ nipa yɛ afa yɛ ho adwene no ɔmo nso afa ɔmo ho adwene okay sifat na nkɛnyɛ saa ne kyɛ ana saa tam na ɔmo abosom ne na sɛ bia ɔmo wɔ aduro bi kora na ɔmo hu kɔ mfa so ɔmo yɛ no okay but sɛ ɔmo gya ne nyinaa gu hɔ sɛ yɛbɛfa kristo ansese saa naba ayɛ sɛ obi adwane sɛ yɛfa kristo yɛfa maame deɛ sitanga ɔmfa kɔto twene ɔfa kɔto atwene na ɔfa kɔto twene no wo so a wo so wo ni akyitae bia wɔ akyi na mo san kɔfa baɛ ɛne ɛsɛ ɔbɛpa no hyɛ mpa sɛ ne saa na bible kan bible si sɛ akoa no kɔ ne nama na sɛ ɔba na ɔbɛhwɛ no ti mu da ɔna ɔde foforɔ ba ɔbɛtene mu ɔkɔ akɔsi wei deɛ ɛyɛ ade akɔsi wei deɛ no sɛ adeɛ ɔba ohunu etiatia tuntum ɔba ɔtumi dum torch no ɔtɔhyɛ no so 30 seconds no awie
na ade ehunu sɛ ɔde nsa ka na betimi no na ɔyɛ kɛse na spirit no yɛ kɛse na ɔyɛ kɛse ɛnam sɛ frɛ no yirima no spirit yirima ana ɛyɛ no saa nkata me nsa no yɛ kwa me ne deɛ no mennim bosom kra bia ne fiefo kɔkɔgye bɛto hɔ no ana adeɛ pɔtea bi a na ne papa ana ne busuani bi ɔsom a bia ne nipa ne gyae saa adeɛ no de ato hɔ no ma ɔmo nsom nti ebia ebɛtrace ne bia ne papa bi ɛkɔfa bibi bɛtu fie ɔsɛ papa no som bosom saa na ɔmate na ɔsom ne kyɛ sɛ papa no gyae sɛ nti no bɛtumi afa nso aba sɛ wogya ato hɔ no ma ɔmma ɛbɛyi so because sɛ nyɛma nam kɔfaeɛ na wɔbɛha me wo na ade ba nti wo mba anaa wo yam adeɛ no wo na bɛ start sɛ ɛhante ɔm te ha wɔ mu a wobɛkae sɛ wɔte ase a nkɔbɛkae ade wei deɛ because obi no wɔkɔ akɔfa bosom a yɛnkyerɛ n'akyi wadeɛ sɛ mata adeɛ no a wode kɔ no ɛmpɛ wei wogya ato hɔ no ma adeɛ sei ne bɛyɛ wo nti sɛ nka papa no te ase a wonim ne mma yi sɛ de ɔmo teɛ papa no te ase na sɛ ɔmo ne nnɛte a na sɛ deɛ ɛkɔ so a papa no wonim sɛ nyame sɛde nyame nkonkron tumi kae nipa no saa na bɔnsam teɛ wei sei sɛ nka papa no te ase na ɔmo ne papa no ne te a na papa no yɛ obi a sɛ bi ɔpɛ ne mma no nkwagye a nkura na nneɛma no ɛkɔ so na dakodako no ankasa ɛbɛ strike na gye adedeɛ mmerɛ bi ade bi a mekɔyɛɛyɛ no ɛho adu saso na ɛba akwasi tie wei ɛ sɛ ɔte sɛ ɔse 30 second na ade no kɔ na deɛ nti ɔba akuma sɛ ade ne bɛda ma mu yɛ den paa ma adakyeɛ na ɔtɔre mu ɔmotwi nso gu no so na sɛ nneɛmfa no kɔkuma so wiase mu nsɛm so na sɛ ɔba no pabene so paa kwa me sɛ wɔmba ɔngye gya hɔ so sitanga bɛ wɔ sɛ ɔmama kɔma de no kyɛ nti ɔbɛtete no a bɛpirɛw obi pira bɛha na pira na kɔsi wankasa wani bɛba ho so wani ama so wei sɛ wopa meyɛnya no bɛkakra bɛnte dam no ana adakɔ bi a krim ne de hwe wɔ sɛ krim a yes na abɛdwodwo wontumi nya ho bio sɛ bɛpiraw enti ɔsɛ ɔbɛwi asɛm nsɛm so yɛnhwɛ ɛna sɛdeɛ yɛ ana meka no ɛfa baabi nso no sometimes in quote ebia na adwen mu ne bia sɛdeɛ onua kaeɛ no ɔse mind deɛ mind degradation friends adwene na anya mind deɛ ɔno ɛka kra no refi ɔsɛ me refi dɛ ne remfi ɔbɔ fa ka yɛ David ɛka mind degradation incubation na kyɛ sɛ na adwene no ɛsɛ koraa na yɛyɛ mu bi de bɛto incubation mu amra asan yɛ boafo ngwa ne onua deɛ ɔka no ɛkyerɛ sɛ sometimes wonim adwene wei sɛ yɛ nyame de bɔɔyɛ no wotumi hallucinate ɛyɛ mogya di afirisa no wɔ nipa mu woanhwɛ yie na woanhwɛ yie wobɛtumi adwene nneɛma bi anaa nneɛma bɛtumi yadeɛ bɛtumi akɔ nipa adwene wei na ɛkuta bibia o nneɛma bɛtumi akɔ mu a ɛkɔmɛkɔmɛ afei bɛtumi apikya nneɛma bebree ɛnyɛ nokora wɔ ani so woda a wobɛhunu this is Mavis yes weyɛ Mavis weyɛ akɔsitanga this is Yaro ɛbɛtumi akreti wɔ adwene mu nti sometimes woanhwɛ yie a wobɛka yɛ sunsum mu nso na nyɛ sunsum mu mogya wei sɛ wonim sɛ mogya yɛ spirit kwame menim sɛ kwame bia yɛ woda wada sodaeɛ ama ɛsɛ yɛ pamo gidigidigidi spirit mu tɛ sɛ yɛ pamo wɔ ho kyere wotim sɛ daeɛ no mu wobrɛ paa wobɛbɔ pitiri sɛ kikiri wɔne so bɛtiw sei no dwo nso adew paa anaasɛ bi wɔ kora na toilet ebi nyam saa da ho ebi a wota ne wota bɛde kazi asɛm so 30 seconds enti sɛ biribi yɛ wo sɛ tora bi wotumi da wo nsa se wosɛ wo sɛ na ɛtitiriti oh everything cool na baabi akɔfa yɛ mede ka asɛm enti kwame na meka no enti tora bi a wobɛtumi ada wo nsa so wobo sɛ wo nsa no ebi a na agyenea nti wobo sɛ mogya no ɛsan bɛde ne brɛ baabi nti adwene no ne mogya no bɛdi afiri sane ya atwa nneɛma bi ahu akwasibafo ne krakra nti wani bɛteɛ no wobɛnsa afei wobɛnsa wo nsa wotene a ntene nti kwame ɛde a meka ne sɛ ɛwom sɛ sunsumsɛm wɔ hɔ deɛ na honam mu nso so ɛne aserɛ mu a yɛte no nipadua no mu yareɛ pii nso tumi kɔ mu a menase ɛtumi kreti saa nneɛma wie a woanhwɛ waka sɛ sunsum na nyɛ sunsum caveat probit ɛnkɔsɔ hene kurom so ma hene ɔkye kurom ɛne kɔkɔbra MC Makwaba Kwame na ho te say Kwame boko yo dago no so Kwame abrantie hye ase so wakasa na na me de ye mpaibo okay na menim sɛ nyame nipa wa ha die
yɛbɛda ne ama ne mmom wei no kwame yɛsunsum wiase mu no ayɛ spiritual indirectly dimension kwame spiritual indirectly dimension. In what? Indirectly. No, sɛ meka kyɛ ho kakra nti menka indirectly na te asɛ saa asɛmpo ana no, okay, can it say indirectly indirectly can be sɛ memesena gyerɛ wɔ m ti ɛmframa fam Spiritual what? spiritual indirectly dimension I know Jim saying. kwame nkyɛmu no nyinaa ne sɛ nsɛm bi sɛ ne wura honhom mu a sɛ wohu no nyame mfrɛ wa kwame wontumi hu wobɛtoto apaapaa so ɔhu ɛno a na meka asɛm bi sɛ medeɛ I'm speaking from experience honhom ne ma dedaa ansa na mehu nyame ɛti kwame medeɛ mewɔ experience ɔnsɛ no a meka asɛm bi sɛ honhom biaa ɔbɛsɛ wo sikasɛm ɔma anya awareɛ wotɔn ayɛ ntɔ saa honhom no ɔba a ɔyɛ ɔba a kwame me no ɔmɛyere me ɔnto nhyɛ me so sɛdeɛ aberanteɛ yi ka no ɔno deɛ ɔba a ɔno bɛdaadaa wo Romancew. na wo a woanya atenka sɛ mɛdwam ama no Okay. so na mmom no sɛ honhom no ba na woyɛ bɛrima na woan romancew no ɔba a ɔbɛto hyɛ wo so hwɛ aberanteɛ baeɛ a ɔbɔ ne ɔka akɔwie sɛ honhom no ba a wɔmpɛ sɛ ɔbɛda wo wayɛ deɛ ɔbɛyɛ awie no ɔyɛ sɛ n'ani ka agu so a wɔtumi bɛbobɔ no kɛkɛ ɔde sɛ ɔsɛ ana no honam yɛ nea na kwame wodi mpa so agorɔ wie a ɛno honam ɛyɛ ɔyɛ ase ɛyɛ ɔyɛ koraa na kwame ne dɛ so ɔho enti medeɛ meka akɔwie sɛ aberanteɛ yi gye sɛ nyame bam na yɛ ana nsɛm bi sei no wotena fiaa ma ɛyere so ɛpae so ansa no maba kwame medeɛ mɛserɛ no wahu sɛ binyansa de aba fiaa no deɛ sunsum mu nsɛm da biara ka sɛ no headquarters ɛne ha yɛne yɛdi sunsum mu asɛm o wodeɛ yɛntie radio station abu asantemam ghana ma mu wode wo haa no kɔse a na ɔmode woatɔn mo nneɛma na wode yadeɛ no saa kɔtena fie bɛt kwame atiefoɔ nyina yɛ dansefoɔ sɛ obi biara de ne ha ɔba ha no a yɛhwɛ sɛ ne ho ayɛ dɛn atɔ no enti aberanteɛ woatwa wufam no atɔ nkwan mu na yɛna anim twerɛ ne se yɛgya no ma yɛ bɔne so ahu ama kyɛ sɛ yɛnyina akora kame yɛ sɛ nyankopɔn no mu nyam abɔ yɛn hwɛ yɛ papa no makɔgyegye suma bi ne bosom bi abɛsisi fie a kyɛ sɛ ɔmawu ko wɔn kɔ no nso kwame sɛ bi mpɛ de asa bibini nkora na tete aduro bɛwu a ɔmfrɛ ne nan na ɔmfrɛ ne ba bi ankyerɛ no ne wawu de saa nimdeɛ no kɔ ɛna kwame bosom bi mu sisi fie bi mu a kwame da bia mekasa medeɛ megye som bi atom sɛ wo ankasa wosi nyame afrɛ sɛ kɔyɛ kɔmfoɔ na wokɔm no kuram sɛdeɛ yɛ akɔmfoɔ yɛ bi bɛtena me ne woni asɛm saa nso na nyame afrɛ wo sɛ wode mu sumi som kramoni ɛna yɛ a na ɔmfa nkɔwiawia motorbike na wokɔ nkɔtɔdwa nim de ɔmama bɔ fam na bibia ɛkɔ so ghana nsuo tɔ ne berem mini problem saa so na asɛm deɛ mɛbɔ ɔsɔre kɔ nka mɛhyehyɛ ntwene na afei mayi nyame ayɛ so ahu yɛbere na nyame afrɛ wo ampa ɛnam so ɛsa yadeɛ tutu ahombɔne a kame mene wo ni problem na ɛka meyɛ sɛ sesei no asɛ bosom a wɔwɔ fie a ka wɔse akyerɛ n'akyiwadeɛ na abusua nseɛ yɛ du kora nnipa baako bɛyi no ho asi hɔ sɛ medeɛ saa akyiwadeɛ no da bia mɛtu ho anammɔ sɛ bɛyɛ mfa nome bia mmerɛ yɛn ne yɛdede saa wɔasimi kɔ pentecost wɔasimi kɔ roman wɔasimi kɔ asɔre wei na nso bayifoɔ small boy setanga botan ketewa bi twere baabi na adi abusuamu no nyinaa nya na wɔdamfoɔ ayɛ fie ɔma abusua nyinaa mu hyia ne yɛsi yɛpɛ 3 million ayɛ yi agye sɛm kɔ abɔnten ne nyinaa so nka na motuo ketewa bi ɔnti kwa medeɛ meka kɔwie sɛ adwobata sɛ wokasɛ baako bi a ɛna the gong ɛna kwame ɛna good evening ɛna adwobata na ɛka kwame ɛno nti ɔbɛka fe anaa nti ɔbɛka fe na ɔne ɔnka fe adwoba wotiɛ medeɛ mesrɛ mede ma no si no mɛserɛ sɛ yɛn nyinaa no sɛ yɛhu sɛ yɛgya no matutu anamɔ bi ɛde botan bi akɔtwere baabi a yɛmɛn wɔ mo ne yɛntie n'akyiwadeɛ nyɛ kyenkyerɛ nkyea a gyaworo maa no berɛ a bɛgu so nsa wo na mmom wote ho asɛm a ebi a wo nkɔm na obi bɛkɔm ɛne yɛka nsɔrensɔre no bi wɔ nom a wei ɔnso ɔsɛ ɔkɔ asɔre ɔsɛ ɔkɔ de asɔre sɛ n'asɔre sɔfo panyin a ɔdaa no te sɛ waba prophet joshua bansi hɔ ama ne de ne nsa ato ne so ama saa nkonnua ɔhaw wei atu atwa
most what was we betuna sen prophet nyamisha me do na asiaka na no baba bia me kire no ho no e na asia ene adanse no wodi minim ni otimi ye we dey say entatia kiss me da me sew wo kono mo no so oni ni odi anu ni ni obema na no nua nam na obo life say enti na binom ne omu nua mo de da kwa me unu nua nam a ewo afade na den kwa me say na den o da bi na say onu nua nam a ewo afade a wo say o fanko so me grade me so obi ne na yire ujaben kwa me na obi nua ba nam na o say no ho nya butiro so baba me nchen na kwakudo nsu ya nso we ye ni nua ba na be me nso so am yare on shefugu ni chale kwa me oda na ojima no asibonesa me be se me ka se so ne krakra kwa me bi dia ne krakra ni se prophet wadaruma kotodwegu fomboa yen no me dia dance enhye nyame dia no nyame na bi nka yen na kwa me ye tia no on me bodi a esese me bo ni nyina ne se asanteman Ghana man ye nyawo akabinum awuo ada ahohom ani nipa ya omumfia kwa animum timi hye obi wasi asem we de fa ko nhira kwa me nyobi ana de asamba o tie ti no de abawo ahohom bi piapia matiko na no nia na suma bi tisi ya wasi mu otie yan wasi da bia mitie mu so ho timi de meka kwa wie se sabre ya asantime mu aye din ba bia ya lem ye obi ayi na suma wo tie kwa me ko so asom ho man na sabi mpredi asatwede apo nyankopɔ pie na ni monyamu a no akɔ heaven no akaya begafo anso akwasi me nkwa ya ma me nkopi pakwam ko pacho because kwame akwasi ni yebi wa ma pacho nyame anim a wo wura mu na bayire akwasi mane haw se mi du anim kan mi ya no me so no kwam no so be dikan wu me se nyankopon ka chem se ko so me num nsu aba nti hwe gate ho obi obeba bia da no so akwasi wura mu a me ma anko wo de dikan wu ko bra ko pra me ko pacho ama anu so uboni we does nto ko pacho ama so muni tefo nim so oboa bayan ma gege odifo Joshua Barnes atimacha de Joshua Junction odifo what say what dag no so yaro abusuan yi abdanti wo breye pa owura honhum atisan na kwame na defa so sanse kinyi abetie esiusi oso nyame nkosinyo kese wo juma nyame na mo so di wo hansania jumadi ani si kosofa mama mfo nya waje yankrofo minim se omde nsem biesie ama onuanam anase mu ba akoma memu sanasem ye montani yanko na ebani aso nkoso sorry na betranse yentani yanko na aka America krabina Richard Betranse live commentary betranse ma onuaba na mra first omo kasana na me diagnose ne ma bi okay omo fie hon mo omo nka no kre me hu abosom nketenkete sa aboban nketenkete mo fie hon mo ma me bibi sa wo fie hon mo ona me bo sa wasem e pa chona mi ka se first me for no sumsum na me ko sra mo chana de mitimi abosom nketenkete ti se abodia ban nketenkete adonso na sa to me no emotia ana awari abranti ewe yaro emotia ana awari no yeah okay emotia ne nechi enti no to me no epese edi abranti ewe ye adwuma papa adwuma no ye no yes okay me pese me busa na sa ade na betake no abafunu no obi abeto ahye ne so anka oba be ne bibi pen se me hu ade nso bibi anka bibi boni tu na bibi sa ho no mo ana yaro no kra bibi sa bam wa kasa so da bra bibi sa bam yaro me antam ne anko na yam no sa antam na so da bra Richard mo hu se odi atrenchwe ni mo anche no be transe wada so da e bi so bibi bo tuo yaro kasa go microphone mame ache sha say yayi how long there ache na say ni ache NM start here ko bi bo tuo o da him okay oh no nti no ade o papa ne ko initiate no ede ne hye say to me nsa no osua says wo ni hwa a omma meto adwuma ne so nti mmra so wo se wono kokoye say adwuma no e no ne so gya
Papa the baby tell the year for the 2 minute better I can be shan so I and sadia no. And the couldn't you way say no. So ya mwana anhwa dam bi kro no ba bebo. Because 2 minutes me pa physical better was so ba tie na dan kese na afei etumi no da ma ogina ha no atwa ahwe. E kra dia menti bi da. First dia menti bi no. But enya me den nyame be fa me so age na free say 2 minutes nsem. Entre be ma na ba no wo ba. Ma ye humodwuma ama saa emotia wo papa fie na ade no wo na menti o ma se nti o mo antra sa fie hoda mse no msusa man tra sa fie hoda am kom krum papa we na mso free obai na me de na me yaro no free obai ntena me ntitwi na sa o de na wo ho wo mo krum wo na me ne papa no tibabi na me so tibi o papa ne fie na den ho den na ade ko na wona ya tisen kire me na kitten say na edda yan kitten say at the said yan ya selo for de o modi na tie na ana odi fo ka na o so sa ne ma no hu me hu sa de ya sisi ne kitten no kura sa aha eno na di wachi na ya o sa no no kura sa o papa wo so na de ko kanche de wo share sa de ne sa se oni ho a wo na baba ye to aso aye adwuma te duru so enti so kwa assembly so yeah onyamenti yabeji we free say to me nsem na wade ho why so on pesa obeye bosumadwuma ho okay kondo chinti anu wan no yo me da se safu Joshua no hunya nkoye dodo na wo sa ha no nyire omuti wo aseme na aka kire won atuma twede Joshua junction na afi yemi ahontu kondo je achana pa eye ya woda achana metena se wona sunsum sema hodo ha wo mo no na ehinta wo meba ma emergency ma emo ehinta se mepie se ya to yare ma ya to aduru oba bi abodam oba bi tinni bi ana se etwe yare en to yare de se obi afia be for the yare ato so wo yare ahodo bi wanu medura no wanante hospital aholo specialist awo enko o pese wo hunu de kodia tai sa de ban na chi no chena metanase ewo atwematwede Joshua Junction na metanase ni titiriu pa ne wona krankro yare tie ni ye medjuma nyame de che me pa ne kase no wo yare bia ye hunu ne fade ban ye hunu fa ko afire ya ye biara yare ne enko o hia me chena metwa mede emergency pa yare ne be yi ne ho adi na ye de ho akwankyera ma ewo atwematwede nti oba sofo line na o se o kwatwede ye obesi wo Joshua Junction sofo line o kwatwede obesi ewo Joshua Junction ofri mankna so adujama sunwani brekum side di be pie wa bua kwanso afaka obu ko police station mo no mo so kwatwede o tna taxi bedu taxi station kwatwede krom ho a na waka cha taxi for say o ko sofu Joshua ho krom ho bie ni mente no yo chana na paya woda wa chana na paya woda na pa 7 na matanase na fe wona wosunsum ha ahodo no na o masala ye ba menima me hwehwe ma o modi akwankyere ma o menti o chana ya anapa ya woda na message me fiada de ye mpa bokase ma chana de ye emergency ne cans ne ko donji me na ma ne 020 42 30 009 020 42 30 009 020 42 30 009 0540 44 70 00 0540 44 70 00 0540 44 70 00 Inti aya atwema twede Joshua Junction ochana pa ya woda kondonchi metrans sunsum sema holo na omba mehia me da se osofu Joshua to american koe koje free ni dom no bredo Joshua yaro ani ne no nyina ko na makoshia odi for Joshua atwema twede Joshua Junction na ho ani won dwan ko bia 83581 83582 83583 835